abusuafo mama kwa baso se ene ye ni madi ehiem wona na Kosi TV exclusive interview with Achievers. Nyame ya dom ma Thursday, that was 6 March. Yeah, the oba penny abna ejiwa edi emaba wanhema ewo Achim Apramai. Na yebe hye ase no ye ne mbobbo nkomo kakra. Nyame ya dom ye de network akunya enne no koda nyame ase ne wo se ye chine trans na yetoto na kakra na ni di nkomo. We exclusive interview with Achievers. But more than say the first time I will hear video, no subscribe, no comment, no share link na mo for so any video ni bi. E dey ahwe me am check them and say me di dwumadi ho cham ye femi na Kosi akwa se na make am. Ye twen ho aba. Ye ba ye di nkomo twetwe ano baba ye nsem e dey bebre. For me, some of my cover being at the bar, Nana Kosi TV, so exclusive interview na when you was so it was so our share. But more than say, we share video na for from any video ni share. So na make no, yenya oba penny abna ejiwa, emaba wahema or Achim Apramai. Yene no eba be bon komo. Dedi kan no, oba hema ma wo chinkwa. Yes. Bibi aboko de. No problem. Okay, then nyame ase. Me kai we de me wemfi. Time ye do to kakunya na ye do kwan view no ohia na otiagram say or send of flyer na dey two group no say ahemfu be connected to it ate say o kai na dey say ura ho as that time no be be shidi ba because e easy Thursday Friday ahindi to say for now yeah boko sisi ano wonam krom na oyeria no must say like send en kofo bojo so we me shan kokrom sa mo se dan koko na bi fu ochina kon na if you check okay na send en kofo ba fie be welcome oh efe anfo nyina ne ya ma me fo ne ohoma ya de okay ye interview no o ka say wo ahofama ema omomu ni bi amabrofo na ya kutwa programs bebre me hu bi that for the first time say yesi baba wa hema na nipa bebre hu no na say na ofi oh ma se me ya sound me hu be hu video de me fe na me ni ya me ka se we die ya hakura no ahemfo na ka se esi omo hen na ohema no kura me hu bi da ana omo akwa so kan wo ahemfo se we die wow ye hu bi da because esi hima so we die ye hu bi da na so man na eji wow so we die ye hu bi da wow ya da wase ene ya da na no so ase se o matimi atusu a atin se wo de onim die be boa aplaman isi akoye mababa hema emisuade hu ben esi was so bitimi dia boa emebun ne maba wa aplaman kele nya mi ni so adi hu di kan isi na de ban time bon se ya bi mama hoden na juma meje no ebetimi adi mu obu wo hakura class me kan ya wadam obu wo kan ba ko school book of ko ni ko school ti bon pa na ko ma hoden na pe juma we jere ye na ko school hia moa titi na kurafo bu ha ni ko wo ni obi a anke nya aso ma se kakra mi ni ye mpo bu ha wo school ti mi frɛ me wa just ask me mesia ma frɛ ma me on fo ti se miska ma se no ba na me nim nipa no ono ama kono about mi am say na e wa o se an ti mi na bon pa se na mba ya do na de me sabe so bia be ye so ti nya bobo kakra ene kakra bi ensha nya ne la so so ma se sa I think say anaka say juma na yedi ndafo ye be fro anajo onuku da ha ye be fro utu ho anamo waji atumu yeso bitime ya say juma dia oh on di o se e den de o hen de ba ono oni ha ono ba bi na empenifo a empenifo na wa che se nya juma e din bia se nya ukudaye bi na se ya sem bia ba mu ko shi ahemfie a omo nkwa ahemfie sa se empenifo che se nya din bia se no ka ono de so ni ha wotini ba bi ana adai na oba sa na obeka no okay ono wo ba bi adai na oba sa okay na oba eye ba ana oba ti pen kono che se enya din
saa so betimi ayɛ nkɔmɔ na no one say bia aboro so nso me free na bia my one obi ya de anya bia no no kwada wo to a o me nua ana bia me ba de a wo ye enye next time enye se efe ode bu o manjuma wo from nua de bu ha wo from e bia entertainment ye nua ya gi ani so en fo bobu no di friday a che nso ye nipa suye so ma dwene beda ma dwene no kre sa na mo na me de letu na so de abo youtube sometimes yan ko mama mo de keke mo se be sa ni power mo de a wo nkwa so a okay yɛda wase na hima enti yɛhwɛ sɛnea wopɛ sɛ woka nipa dodoɔ bom ɛba no yɛ education nso a ɛho nso nneɛma bɛn na wobɛtumi ayɛ aboa a bɛma education atumi atu mpɔn wɔ akyema prama no so sa ban se o de free e yaba ti wo ko school na lu ko abesua de o so be na wo so wo ko school kura na sika o de ko school na ko ni bi ayi zo bi to na to ma ni bi adi ana me no so me medi ma ba wa ma no we nya di a me baba wa no sha mo da ko ba ha am say akure na ba ha ide ade o se ma akura no obi a na so no obi a sen ti ma mba ni sika o se na o ma kura ni bi na ma ho mete mama kura ni bi ene ma ha kura ni titi mezen madam for pana ne baba na onya madam for bebresa afi so fi no be 12 years ni ma ha kura na ne o s o form 3 a o be bi school na ma hwe na ne bibia mu ya ana ibe nya no ko bu ho a fie na ma amene ne bia so mo so akura na se musu ni se bia we ye ni nua na se we na ba bi ni wo bia di be ma ni ni bia ni hu de we a no be kasafa was ho kire ya okay na sɛ wohwɛ ha no ahwɛ education ni saa nneɛma ni nyinaa sa ɛso hia yɛngye wo bebree I think sɛ wosan akɔtena ase ɛna yɛ grand deba na nkasa wokɔtena ase na ɔne ahemfo ne afoforɔ nso sɛnea yɛde wotena ase no yɛde wadi akonnwa nana mado di nsɛm w'ani so ade ho ne nneɛma bebree apɛ sɛ ɔyɛ de apramama no kwan da hɔ betumi ne yɛakyɛ ani so no ma ka be acho okay aka be no ana ende bebre amegu so amebɔ ho mpae sɛ Nyankopɔn sɛ ɔmma ma hoɔden kɛkɛ okay ade wo aba no kapa nye de okay nipa be ho na why wayɛ woyɛ okay saa okay yɛhwɛ afutuo nsɛm bɛn na wode ma yɛde wadi adeɛ wode ma mmɛbo nso foforɔ a mo nso hwɛ wo obi wɔ ha wɔhwɛ wo anam wo sɛ afutuo nsɛm bɛn na wode ma sɛ ma de futu ne sɛ sɛ woyɛ abayewa na abaamu ebi wo panyin akasa kora na nipa sɛ edi kan wo do obuo ma obi biara wo de wi a ne nipa bɛkasa obi wɔ hɔ a ohu a de wi a no bɛkasa ahyɛ ɔ ɛnyɛ fine because sɛ ohu de wi a ne nipa bɛkasa ohu de wi a ne nipa bɛnante because wo ne de wo kasa kyerɛ nipa rɔfrɔf adeɛ a ɛnyɛ adeɛ bi kɔ panyin bɛgye no nyinaa nsɛ mfata sɛ ɔwɔ nipa ɔbrɛ ho ase ɔbrɛ ho ase ɔbrɛ ho ase yɛ paa because na yi ɛba na ho sɛ because ekuma mi sɛ ɔmo adi nneɛma bebree a sɛ ɔmo esi mmerante hen yɛ yi o ɛso ahemfo fam koraa no ɛho bi wɔ saa ɛso mi die da mi kɔ yɛ wada mi hwɛ ahemfo mu nyinaa ba ɛna asɔre mu nyinaa bɛgya mi because ha na ntansi wofɛ no koraa ɔmo ba because mo bu adeɛ so nya akɔka yɛn a ɔhen wɔ sɛ ɔwɔ ha ho na wɔyɛ aka kyerɛ mi wonya aka wɔ sɛ ha ho na tie nipa deɛ ɔwɔ ha sɛ ɔbrɛ ho ase na wobu adeɛ nipa no wosɔ panyin o sɛ ɔbrɛ ho ase ma na ho de wa nipa bɛkasa nyɛ sɛ nipa no wɔ sika nti no ɔkɔbrɛ ho ase ma nipa no nibi nti wɔ daabi daabi ɛna enim saa deɛ no ne wowɔ sika wo ne sika wɔ de wa no nante fa madamfo koraa no di agorɔ na bɛyɛ no yɛ ɔkɔ bi ɔkɔ haw mu a ne bɛbu saa sɛ ne nua na atwe ne ho ne ho a mekyam kɔm bɛɛ bi saa wow yɛne ɔbaa panyin abra agyiwa mmabaawa ahema ɛwɔ akyema praman na abɔ nkɔmmɔ no yɛde deɛ aka no nso ɛkɔtoa so ɛwɔ baabi a atɛn sɛ yɛbɛbɔ dwa no ɛnnɛ yɛne nkɔfoɔ bɛtena ase agye anigye nsɛm nana wowɔ adɔfoɔ bi a wopɛ sɛ wɔda mo ase ebi ɔmo ayɛ bi ama wohwɛ dwumadi a ɔyɛ ɔmo nso amfama bi a ɔmo de aboa wɔn anamo bi a anamoto bi a ɔmo so atum ɛkɔ ha da hɔ debi kan ɛde nyame ase okay obi bia nyame nim a ɛnyɛ yie ɛtɔ so bio ɛda ne kɔn ase nipa ko nya bɛtɔ hɔ no ɛfɔ no ba me na ase sɛ mɛmu na ba hɔ sɛ ɔmpɛ ma wɔn ma de wɔn fɛn ma me ɛka kyerɛ mo sɛ mempɛ ɔmo kɔ so a de to hɔ twɛn ne kunu me kasa no sɛ maame woyɛ abayewa biribi ba na ɔbɔ awo trouble ɛkɔ sɔrɔ ɛma akɔ so sɛ mempɛ nipa deɛ obi mpɛ w'asɛm a ɔmfa saa akonnwa kɛse wei ne ɛmfa ne ti gye
ampa me pɛ say eh ene de bibi efe bibi aso sika oh na de enipa kura no ye wo no di sika de beto ye be wagya ho di ma ho de beti bia abra me de beboa no ka de ma mpu ti da yin pe for samba bi am jale me ko sabe won kede e ko yo so beje kakra ni nya me kun de ma me twa ni na ho nkwanya me nu de mu na ye de ni hu bi da so danas aw me da na se na ni hira o na busuafo ni nua ma no titi titi wa da mba won koyo obi a odwuma wo ye so mo nya ho do ete e twem ti do mo asepa e ko so bi na fufo wo ma ya adio wo ma kire odo aw we ya no de nsuo ba we ya no titi se mi hu de menka we no to na ntwie na me de no we de mi hu bi da be do mu nyina se ka se bo mu din a ade be chin ade be sa me da yes ọchịa mi titiri ọchịa mi ya na sepa ọchịa mi kura de ọba he ma na se kura mi akasa me ọchịa mi de oni mi nua ma no ye o ma ja bi fiefo me na nanom wo de mu na santo blen wa mo no ofa no mic mo ba ya mo na mi owo me do bibia se to so bio bo edu amabo ahema nye nipa nyina o na me num do me ko no se busu ni mpo ni no ko pa ma de na me na obi so se edim be dia de eso ni ho akwan bia oh na madam fu ye na de bia nche be san se ne ma oh no kwenya me anim o jeme feso ye nipa ye de na waka ti ba se stafia oni pa minim ba de wa ye de na me nhira no o se sa na o so tenti wi ase de o ye obi de yi a na so de ye ti da na se pa na me nhira no ene o ba be siesie ho o ne ni nua oh efe ni na hye no nyam nya wa ye ma no so bi si bo ade na o ton safra no so me na fofo no ko ta na chi papa da na se ayen fofo na so fo no na me do bibia se do bibia se me nuanom won wa bo chi o mo mba ye e se ko mo ko na bi tu akọ mo nyina do ba he mo nyina wa chi asan enam program nti obi a se ne ko dwada obi a se ne ko ti me do mo asma papa so obi aba ne kwan na ma mo na mane mo ba to se se e ni nua ba e o na me nyanko me twen yesi oh na me hye mo nyina do mo ase okay oba he ma yeso ye beta wase se nyame eya adom na kwenya wi eba ma won so timi egitum na he ma se odo bibia ase titi abranten Gideon de na omo obi akwan no on the tintina che so be so na 24/7 yeah nyame sha sa abranten na oba he ma achi ame de nyame sha no e ba ha no so atinani ma chire ye na kwasi TV o ache ye odo oba he ma practice e ba obi aje aplamafu na obi aje ofeso iti ye ni je bebre na he ma se oda mase nyame sha wo ba mu fi adumo enko adumo ya kan so koto aso e wo park ne so iti wo hwe dwumadi ni bia pomodin anafo ni aplamafu amu apontum I think say ye post videos no e bi comment o moment ni amba omo congratulate na hima I think say enyoma bebre ko so nyame nhia na ofa mu fi adom nko adom ha na kwasi TV and the first time I share video about this so subscribe and comment and share video na ma ofo video nya bia hwe nyame trade media ni di mu hia ya fe na kwasi aka entire team na nyame hia na nyame kese ofa mu fi adom nko adom from day one ya programming abesi ene Sunday ya di wi no nyame hia na ofa mu fi ahwefo nso nyame onya mo kese abrochirefo ma mo US Canada UK munina obade hia mo ofa mu fi bacho will be a vessel channel. Champion the cat. Champion. Okay. There's a champion the or German. Or German. Okay. The supporting man who have a time. Wow. There was a pan. I have one. I'm sure my hand ever quiet near the you may be in a fancy you. Yes, I got to us with you. Castle. The Diakan never cost a live man. Massa Munamun, who fear now enjoy now with the Asaka cracker. So just man, you been see that so be didn't cause him. Hey, I'm about him, my fan chemi. About him, come, I'm about going and go swim my prank and yes, because ne Jumedia old dino a fatano, a sen. I have for my cram.